miensa midimu mienu ama aware na baako no awaka wo de atwa na so na aware so a mede ne bema oba ne tie na ode na ama obi ade ntira so oba oye de bo damro obaefo one mama aware a no aye de be wo ku enti wotie ye no na papa ne de ne ba otoso miensa na ama obi aware, which means that for the rest of her life obetrasi as a widow sebe wa ho afenso wo ye widow nti wanya de be onware bio ana maame no when asema mpese ma no enem akokoduru a wonya ye na woka se da bi wotra ne kuna die mu ani ade no decide say no papa yi sisime. I'm not coming to advise anybody to go and do some of the things I say at the bonnet. But what I may person me done a DNA akokoduro a wonya ye say papa Matisias wo yini nwa hu wo twitwa mo hu nwi meko and what dress is sebe tutu ni ba na okotena baby papa no so ne yira wu ni ade wo hunu no a ne yira ana o se no ba be no address wa he no ne nadam for nam no so ko ye ne lie mame ana a fire. But this woman was wise. Occasion say I no be wa akoda but dey be no dey man also me twenwa no hu wi a me bra wa ponchi be mienu ana miensa also fine but mami bibi a kire say wo na ne me kwa akoda no sisa ne ma we ne I Ghana card ne kro ne be nyina say we me ba be jema de. Then this woman slept with a man and she became pregnant. Nema bu ho Yankopon ya wonti ase. Ba Yankopon won tra ho hwe sisie ni ade saa. So this woman became pregnant. Anna ayitwa ni nwan wie no oba no abegye ne nema. Oba no se tutu ni ba bi na o te om se ha ye nim tutu ni ba bi a o so afakora won fa no kope ne ba bi tena. Oti se maame na nyinsan wonu masoma kan o se ye mrase so kunani nyinsan a yenim ni kuna ye de be ye nhye no ye nku no ana o se nyi obi anam ni nyinsan ye ye hwan ye de ne ne mani ana ne abusafo se wotaati anti na anom ne hwan no program o mo ye any mema woman ma nyinsan ni ade o mo se nyame ani ade that day na DNA test bi am. This woman realized that he must have evidence. Okwa konyin no okwo ya awonta. Nentano obaako e de Paris. Mati sa ajansare aso no se e de Paris Chapel edin no. Enti ye sa Paris e na oba be di hwan ade Judah de. Se maami amfa kokodro ni e na edin ana otra ne de ben ni kuna ye mu a ne ade anka Judah mpo no kwa anko anyo obi a o ye de ben odi na de e wola ne mu e ma na ye abusiafo emra so se yetimi nkan nanan ma hemafo. There are so many people mani bebre wo ha wo mo agin yema bi atumu sama, so society is not growing. I mean, tentem. Oba otosumi I have put down in my note. How many women are not suffering this kind of injustice from men? And why shouldn't we honor them as God has done? The brave women whom some men have impregnated and denied fatherhood. Some no doso. Obi asem bia bemanimu a me no kan be man say on the ono ba ne kan say on ba wumienu but wa wo nine to ojano. Nam say na no wo ye ne dan no wo yo say aso no eso oba no ho ba na me de wa wo nine a me say a doso no 20 me enti wo ojano. So you see all of these things going on, but here is a brave woman who says, no, I will not allow these things to go. There's another second woman, Ruth. Ruth nso ai honestly eboni dini wom oye de munim wa working okwa sorry there munim say Ruth Naomi ekọ free Bethlehem na okotena Moab bofo asase so one ni kunu omukọ ye na ni kunu eliminate ewu ye ni gina na ne mamienu nso mamu amienu nso ye de ben ewu ye
enti maame root ni kuna wu ne manso ayede be awu ena maa mienu root Naomi na America root nso ne Orpa wo so kunu mu awu enti ye emotional wo so maame ya no be ko maame say monko mukrom na monko ware na me minti mababrewa. But you see, we are talking about what I call selflessness. Sa root you catch and we say men shabrewa we ema no nko sa nkonko wu. I will take off me the hear me bia e wo me say me so me kuna wu e wo me say me so me nyim wo but maame we I will serve that maame we me no beko maame say oh so me no beko emra so say yetimi raise maba awano mo a wo mo understand the be selflessness they say the be utu ho ama e de asom na maame no so ka kire no say akwada ya wo som me say ye enti me so me hwehwe obi ma no na no me yes asaso me bisa say enti arranged marriages in Ihobio they are there where people see that but the tia we twam an say root esomo maame odi adwuma de ne ye e ka ho ye wie no na brantie bi wo ho a wo ye related to Elimelech Naomi kunu no maame no dwuna kwara no ho ewie no root nso akwa ware Boaz na abusuafo maame ka kitwa bi nsem a enhira nsem a kromo hofo eka edigu root eso odun se no oman owo kromo apono ho nyina ne mpane ne ka se adansefo awurade nye wo ba wo fie no se Rahel ene Lea a omumie no chichiri Israel fie no enhirasem na ye wo kuni no wo Efrata na gidini wo Bethlehem na wasefo awurade de be ma wo afiri ababa wo imu no enye se Perez a tama wo no ema Juda efie no asefo so Israel ekai tama de no ntom se nyame nhira root ene wo Boaz ti se nhira wo di hira hwan tama no na Boaz fa oba no ware no no ne wo beema no krum hofo ma nso asema makan ne se akwada yi emma memma wani enye no hwew na wa no wie ye no enti wo hwe aba yi a genealogy na wo babare mama Naomi wo babare mama na Naomi anwo wo babare na wo frɛ no Obed ono ne David eja Isaiah eja one was saying a story number Ruth how he went through a difficult situation a young widow but he decided to say mesum na sompa osum yenti no ono ni dini abamu ye botama nso dina ono ya boni dina abamu enti ono ni Boaz ena wo bema Obed ena Obed wo David or Henry David our ye Jesse eba abusiafo the story is interesting. Even Rahab ono so aye Bible tell be akanya o say oye innkeeper bi nso say oye dwamanfo in other words sebe obo sa abrano but akokodura wonya ye hunu Israel for no mo ba ka che say nyame no a wone mo ba waje mo afiri ayi no wode mo atwa Jordan say nyame no ono na mesom no enti se mo ba minimi fie for mo won ban. I'm talking about women who take bold decisions and therefore preserve the lives not only of themselves but their whole family. Sema a failure society ayede ben e suffer. That is the whole point. Me can and no pay. Sema a failure society suffer a cry chance and mema failure. Nti nananom adwuma nyame afremo de atomo so semo ye na adwuma kese semo babua ama emabaawa enom ate ase say what does it take to be a real woman unyakopon edi ne hira egunu so. That is the story of Rahab. Quickly mame enye Bathsheba
Bathsheba nso fa nneɛma na ayie mu. Maame fɛfɛɛfɛ sɛbi odware ɛna ɔhene David hunu no sɛbi ne kwa akɔdɔ no munim sɔre no ɔfrɛ no kɔ na ne dae. Very bad thing because what one no one can say opo ɔhene no wɔnyinsɛn ɔhene ayɛ arrangement ya me ayɛ de bɛn yɛkum ne kunu because ɔbaa ya ɔpɛ sɛ ɔne ne yere nkɔda na nka nyinsɛn no ɛnyɛ ne deɛ all those things na esisia no asi pɛyi o. He refused. Ɔhene yɛ arrangement ɛma ne kunu no ewu ɛwɔ ɔko ano. Isn't it traumatic for this woman? Obi ɔne ne kunu wɔ hɔ na prɛko pɔ abɛte sɛ ɛsi wo kunu saa mmerɛ no nso ɔne ɔhene akɔ adama ɔayɛ deɛ bɛyɛ wɔnyinsɛn. Whatever it is, akwaraa no wui ɔhene awara no. And I thank David for that bravery a wɔyɛ no ɔware no. Ɔno no ɔba bɛwo hwan deɛ nkyerɛ me fa saa nneɛma yi kan sɛ ana na nyame yɛ ne saa na mmaa wɔn afa nneɛma a ɛyɛ mu saa na wɔn mma wɔn ho mmere so so wɔn so betumi ayɛ biribi a nyame yɛ deɛ bɛn ɔboa wɔn mo enti saa maame Bathsheba ɛna ɔbɛwo hwan Solomon. In fact akonnwa no baayɛ no ɛyɛ dendenden but Bathsheba gyinae ɛna ɔne ɔsɔfo Nathan kɔɔ David wɔn ɔsɛ na wo nana na wo hyɛ me bɔ sɛ wobɛma me ba ɛna ayɛ deɛ bɛn ɛdi akonnwa no. David si ane momfa akonnwa no ɛma saa maame no. Deɛ otwa toɔ a yɛka na sɛm da bia ɛyɛ Mary. Mary sorry no a yɛte ne name no ɛnyɛ simple story like that o. For somebody a wɔhyia wɔ bi a ɔso ana ne ba bɛware. And he comes with a story and saying that Meshia ɔbɔfo na ɔbɔfo no si menyinsɛn mene bɛrima no nae but menyinsɛn. Why na wo convince no about this kind of story? When ɔbɔfo no kan sɛ Nyankopɔn fam deɛ biribi ntimi nyɛ no. When Mary asked the question say me no ɔbɛrima bia na he was not an ignorant young woman. Onim sɛ ɔbaa ne bɛrima na ɛyɛ deɛ bɛn ɛna ɛda. Ɔsi Nyankopɔn fam deɛ biribi no ɔsi Awurade afena ne me. Look at the kind of things that maame fa mu. Odifo ɔsɔfo Simeon kora ka kyɛn sɛ wo pia bi bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛwɔ wo mfi mu. Ɛna amen ya maame no mo ma nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ asetena mu no ebi a ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ na ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛnwono. Na yɛhia ma a wɔn yɛ kokodurofo maame wɔbrɛ. And God helped her, convincing Joseph said, "O ban o yere no wonko boy dwaman bia." Munim say Yesu Kristo awanwade a odi kan ye no. Hwan na ka hye ne se onye? Eye ne maame. Because when the makwara ya wo no Bible asem o ka fa Mary won say, na niema na ekosoro nyina Mary de ye de be odini nyina ye de be esie na koma mu. So when there was an embarrassing situation, okache ne ba ne say, woman sanasa. No, ma, why do you want to get me into this? One and a year, or see the Obakachi will be and they solved the problem. In fact, Obi Hunu, yes, to know Jina baby or Nencrophobia jetching, or say, in Shrane deabe, ye funa, a woo, any deabe, any nufua, or no me. Who has raised this young man? It is a woman. The catcher Egypt for Israel for so be about Ubama be our when you read Hebrews chapter 11 verse 12 or say now Joseph Moses Mamishan or say maybe way other way. He is no ordinary child. I like the English. Maybe way the menya dear bay min kuno. And yes, I don't know about Babaji Israel for. I then not just Moses or was seeing woman university near the idea Pharaoh fee. Now I know sorry Precopese or Quack or Quaman and Crawford. Who had told him? The mammy I can't any tree more than a so man new phone or catch as a war when you're there, when you're Egyptini, ye young qua near dear Baha, ye young qua near dear Baha. And near mamma, for betting me, I am a mighty me among and yasem kitwa enti abusafo enne
ye mame, such a great day, why do you tell such a story? Nessa and Yama William. My conclusions are these. Societies be brave. Many societies around the world, including our own, male leadership has meant suppressing the women and not enabling them to express their full potential. In fact, Germany for a casebi or consider kinder kush kish or bade nediane kitchen, kindergarten, Oshankwara, and our sorry. But they have changed the situation. And Merkel became the chancellor. Abusianfo Emraso. God is always with the suppressed and he honors them. Uko Bible mo nyama bebre wo mo a yebetimi a discuss. Papa bi a friend Selofehad, Nehemiah 5. Omo nyina ya ma. Mose mra no kire se wu a se oba be ma na di ade enti owu ye no woni ba ma. Ana ma no nya kokodro no omo ko Mose ho se Mose ya papa wu wo ma nko a wanya boni bia adenti na ye papa japade ntimi ma ye ho ama ye nso ye nya adwuma ye papa dini nka ho Moses na sisa na mra no na nyame de ma me. We go and read Numbers chapter 27 and mama me ko bisa nyame nyakopa asem o ka kire se Zerubbabel had the member no asem a won ka na eye no kore sisa mra no ma me emra so because enianom say me tell bi na me wo fie na me hwe anti naanum program ne ade the way ye chiti ye maanom ne ade a naanum my challenge to you and that day and say emraso so some of those things that go on the mumubiti amomo Asantehemaa ama ne amfresa ni pakro no Asantehemaa omra me chirechi mu die ntira onu chiti ode be oba bisa. Because if men can take all of these things for granted and go on as if say, then we are not going to go anywhere. Say a binumu who said to me be wa. As a woos flash, yes, a wood chitu or bar say or nyani munyamwa. To me be wa Asantehemaa, a can be a dear bay, a cherewo. Because a mrenwasu now Israel for and I say Jew for Ama and Neema assistant. Emrasun. Say nya tamanum who are there to fight to make things women's empowerment. Nana, my name say Sani me yade a eda wa koma so. Only Asantehemaa na mumum na mo empower ye manum because yentimi nyina na ba so. Country ba ko a me pity wo mo pa any Afghanistan. To say that ye had here oba entimi nko school beyond the JHS. Untimi nko ye medicine. Untimi nko ye say and they think that they can develop their country. Yes, yentimi tra ho mama no enya saa ne ade o. Munkro mu amu wo no. Wo ho a wa school mu wa kwa header. Nkwara dodo say no mbe wie wo mu wie JHS no de nyinse na eba. Some of these things we must show concern. And them asema say nyame hu ye mobo. Na ye kai ye nana ebedira konwa emfie nwotwene mo nananom Asantehemaa no mo mfa na as a crusade life amobo na yasem ketwa and we enjoy the way Muamma Asantehemaa so e de aba bedro fine but busanfo no kwasem ne say there are so many of a man who be wo ho a asetena ne nemo omutima anya de ben enye fe encouragement bi anya de ben emma. Get them together. Go to the schools. And then Yamba na ekoso. Ni etimema maano so mo amunsu timiba wo mo animo. Na fe o magana ekoye momwa nana. Na wontimi nya adwuma. Momwa lady na wontimi nya de ben. Enka ne mamom. No obi anhu Asantehemaa. Usisi oba no asisi nana no yentra ho ama wonye kurom sa awurade nhya ye nyina amen. Adien na ye ka kire sofopon nyame nhya sabre enidiem ye be sori gina ye naso na
Yabo mpaye no egumo ahodo miensa. Yedi kan Reverend Father Moses Mensah. Reverend Father Moses Mensah bedi enim ni yabo mpaye ama. Otumfo say to the royal family ne Ashanti Kingdom. Na yetoso Venerable Isaac Opoku Twumasi so edi enim ni yabo mpaye ama my Ghana. Na yetwatoɔ Reverend Father Gabriel enim dazi edi enim ni abompaye ama wona ohia emwa ahodo se wontumi enam yare anahomre a na watenase enso fo akoma di enechi ewo empaibo kwaso yabompaye yara wase tumi nyina ewura adom adoye ne ehumobra wodi abie kwan ewo ene nhyiamudie mu ebra ye kai mfie nwotwe a Asantehemaa na Konadu Yiadom otoso miensa wodi ne besi akonwa so ye de animunyam hye no ema wo ewo de waye hu ene anopai ye de otumfo se tutu ababio ene ne ho kafo de Julia eba wanim srese ti wani mu kire wo ne ma ensi won ye sre nkwa tenten ede ma wo sa na ye sre ma Asantehemaa ne ahemfo wo mu nyinara erade ti wani mu kire wo sre osuru nyansa ede ma wo ahoden ene nkwa tenten ye de Asantehemaa hye wo nsa sre se ma wo han no enhyere wa Asantehemaa mu mpuntu a ekoso no ma enkoso sara na ma wani munyam no koso a nhyiren ema Asantehemaa eni munyam nkan se watie wo ye na Awurade Yesu Kristo din mu amen. Sara na yekoso di asidama o twudiampo Nyankopon aboso bo asase yere wasise uhu oman Ghana se oman e wo wanimu yere wasini enhyira ne adoma odi adoma oman Ghana hweso aboye ho ban abepim sabre ene ye kai oman Ghana bra ye kai na mfie enwotwi Asantehemaa bitumpo a Awurade Ghana man eka ho tie so ara sene wahwe oman so abepim sabre yesese Awurade enyi wo homobro nsa no ewo yenso na enyi wani emfiri oman so nimom koso ahwe oman so man na asomdwe Awurade ye de oman panyin ne naboafo nyina hye wo nsa ni panimfo odi tumi o oman mu nyina yesese ko obefiri opepam ade tuhu ache awofama ohusuro ne hodo adi oman eso ye de mu nipa nyina so hye wo nsa sese Awurade oman Ghana mu nipa ade Awurade nukredie ade ahofama tuhu ache besum na wasum ye nenam so ama oman yetumpon so boy oman hu ban efre ohaw biaremu yare dom petuwo esane ene ohaw mu yesese Awurade ema oman bi oman foforo bi enya oman hu etane obeto nhye yenso koso adumien ne mfa asumdwe entra ye memu juju shrine na ensi ye se ne ensi ye no wo Jesus Christ Awurade nti amen. Ekoso abompaye adomora wanim yeba wonim de hia ye na wase mum ye ti asese oye mayen eja o ma bisade nyina hye Onyankopon nsa eni ba bia mo afri baje Awurade onkuto wo nchen ma mo ansa ensori ema wo ma ya hia mo na du ye yenim se wo kan ye ho ti de bi sai wo be ya ma ye wa kwan nyina mu yo hawo dane so yesre o mo buru hu mu yo hawo efri yenso de yade dane so yesre wa dum yade efri yenso yasum yachi ma mo han enhwe wo yenso ma kwan entene ema wo ma ye obhwehwe ma yensanka emfa wasedani era wase se watie yen onyame yaja oba ene wo konkrun din mu amen. Fawa kwanshe Yehowansa nefa tu nisu na
Already yesrewara se emma oha ana uniha no hunu amania kwa hodo so a asede eho amamfa so o amane hunu no wa udane niema ema ne yeye musafo nyina mobo chichi won wure woni da so won brabomu na ensi woni wasifo yeye ne bompaye amen Erade enemontina enanum ye Kristo hunam wagina honhom kroso aboye nyina su ama yaye nipadua baako umaye nyina hwehwe de de asundwe beba na maye bra akoso ode asundwe ne montina da ene himunsai na chia obi mana asundwe Chia yeho ema yeho asumdwe no na kumase evangel kwa ede nyumtuo edi enim na yaje yen offertory
Offertory hymn, ancient and modern, 202. Ebekoswa, sorry, Ejna and Nasu, and Idiom Wabra. Here to offertory hymn 202, page 9 of the program. So for SNC, for a butcher. Triumph evermore.
Adolfonum, Mra, and near Radibetun said, Didi, comb yemu, Ediotumfo said to Tosuminu, and Lady Julia, a share Radensa, Nayakai, and Konadu Yiadom or Tosumi and Sa, Asantehemaa, our non so, Tina Yeshim or Ha, Yadini share Radensa. Yakana nanum ani Asantehemaa nyina onyame nkoso ampagya yen na Asantehemaa enyini firi adom enko adom adofo ma yen fa ni gen fa ya kyede ne ya fa obo agina ho ma yen kwa ne yen bre ema Ewurade insuranke Ewurade nyankopon ade nyina ayefo enam ye dies ni yensa kasa panu ya ye fa no asase so no nipa de nsa yo na ye de ma ye de enim se ebedane enkwa paano no Insuranka Ewurade Merisante Afibo. insuranka Ewurade nyankopon ye ade nyina ayofo enam ye die so nti ene yensa akasa bo bi sen ya ye nya no asase so a efri nduabo ma nipa de nsa yo ye de fa ne se gina ho ma won kwagye akuruwa no Ewurade Merisante Afibo. Adolfo ma ye mompaye na me ne mafro bode ya so tumfo nyankopon ni Ewurade nye semafo boy enfan tontom no nyine din aye hyene nim nyam enam ye die ni na safo konkronti. Amen. Yakoto so osoro ehene se onam adom so epeja na ahima enna nanum nyina ne mewa Asantehemaa nyina na wodwumedie so ama Asantehemaa ya peja ebi nso aso man Ghana so yesɛ wei woba ene agye nkwa Yesu nti amen Amen. From Merisante confessante mu Ewurade ne montena Anosont. mama koma so mama yemfa sedam Ewurade ye nyankopon efatakura na etene e asade ne ahosepe samre nyina ne baabiara yɛde nnase na yɛyie ma wo Eja kronkron osoro hene deje nyankopon enam obakro en Ewurade Yesu Kristo nti ono ne wasempa no enam so na wo no manyina firi mfitiase na boy en so ono ane seso wonam no so yiye mfiri bɔne nko asom oba ni pati biem bewui wasendua so wonya na onu fira wufuo mu na wapagya na atena wo nsani fa so wɔ soro wonam no so wo kronkron ye no honhom e ma nkwa no abrɛ yɛn na ye nkrofo a ye wankasa wodia enu nti ye ni abofo eni abofo mpani enu so fo nyina ma wodin kase no so ehye ne monyam da na ye kase Kronkron. Safurade Yankopon osoro ni asase ahye won munyama. Enuonyam ka Ewurade a wosoro. Insuranka ne onam Ewurade din mriba. Uzana wosusu. Ene de moma yentrase. Jienkamfo osreja esan oba Yesu Kristo ayemfa ne hweso so na yetie na samunti fa ho konkron to me no so dom yen ne yɛfa saa kyɛde a ɛyɛ paano ne bobisen sɛ ne honam ɛne ne mogya ɔno asa na adwa a wɔyi no maayɛ no ɔfa paano no na ɔda ase na ɔbobum de masuafoɔ no se wɔn sɛ monyindi wei ni me honam a mede ma mo monya wei ɛmfa nkae me amen Amen. Ewurade ene me Yankopon. adɔfo no saa ara nso na adidie n'akyi no fa akuruwa no ɔda ase na ɔde ma wɔn se wɔn sɛ mo nyinaa monom bi yɛnim apam foforɔ no mogya mehwɛ gu maa mo na mede wohoro dodoɔ no abɔne monyɛ wei mpɛn dodoɔ bi a mobɛnom no momfa nyɛ me nkaeɛ amen Ewurade ene me Yankopon. afei moma yɛmpae mu nka gyidie ho ntasɛm no Kristo ewu, Kristo asɔre, Kristo besan ebe. yɛda wase o
Oye jiwaye ne santi osweja. Ye kind ho de bo afore ma ye nyina wasendia no so. Ne pemu kan usore kese ne mu nyam so ko no. Na bra ye hwe no kwan so baba ne mu nyam no. Ye de pan no sakro yi e kan na afọ bokro efin ni mu no ho. Nam ne so ye nsofo kese. Na ji afọ bo asida ne nkamfo. Na sabra ye di ne enum sa chere konko wo dasebre konkron wanim yi. Wo de ho konkron no aye foforo. Wo de wo do no ahye ye ma. Obene radi Yesu Kristo hu na mu no. Ma ye nkro ye. Afa etumfu eja. Esan se nam ne so. Na ye ne wo ho. Na ye ti ni mu nti. Ye ye ejina wanim e wo soro ne asase so. Nam ho konkron to me so. E de jom yi wa ye kamfo de nyina se. Inshira ni ayeye ni enimonyam itumi enye odiada. Amen. Fremre santin konfi santin mu. Amen. Afa mo aye mo mpaye se ne agi nkwa Kristo hye ye no kire no ye de akokoduro ka se. Eneja osro udini hunti wahini mra ye openyo wasasi su sene ye no osro. Mainda diane da fa fom so che sene ye de che no fom ye fa ye nkonsohe ye frim sium awuna hindie tumi ye nimunyam enye odiada. Amen. Nami mu adihye ye bubu panu yimu amenya chefo wo Kristo ni pedue mu. Se edoso de enso enipedua ba ko sanse enya chefa ewo krim. Femre santin konfi santin mu. Amen. Radia sumje ne montana da. No suntra. Fe nyame gwamba wi wiase bone kro. We mobo. Nyame gwamba wi wiase bone kro. We mobo. Nyame gwamba wi wiase bone kro. To me en wasumge. Erade mobro hunufo. Ma opono si afata na sadi en hotwe ne etire ne bi na emom wo mobro na ne dan. Emfata se etasem popro a efru opono sugu fomumpo. Enso ni ewrade a usuban ne se da hunu mobro. Ti ewrade therefore to me en. Ne enu doba Jesus Christ honam ne enum ne moja. Ne entra ne muda no no so ntra ne muda da. Amen. Nyame mu adihye monhwo nyankopo egwamba oji wiase nyina bone enije ni wona wone ne to nsadidie. Rade me fata so baba menase na odi aka asem a emenya yeresa. Afa nyankopon akyede a ode ma ne nkrofo ni. Amen. Amen. Communion hymn, ancient and modern 712. 712. Mighty
the mama is sorry. Yet submiss. Awurade Yesu se, "Deɛ odi me honam na ɔno me mogya no wɔ daa nkwa, na menya ne ne daa edi akyire no mu." Amen. Awurade ne mo ntena. Moma yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔso Awurade, wodi ababɔfoɔ no ahoteefo wɔ honhom wɔ didi kronkron yi mu. Yɛne wɔanya yɔnkofa wɔ saa akwantuo yi mu. Ɛno nti, ma yɛnya kyɛfo wɔ anigye no mu bi. Ɛnam yɛne Awurade Yesu Kristo nti. Amen. Afei, aseda mpaebɔ. Otumfo Nyankopɔn, yɛda wase sɛ, wode Baba Yesu Kristo honam ɛne ne mogya ama yɛn ne die. Yɛnam ne so, yɛde yɛn kra ne yɛn nipadua bɔ afɔdeɛ a ɛte ase. Atumi a ɛwɔ honhom no somae. Yɛmfa nkɔ yɛ adwuma, yɛmfa nyi wayɛ, na yɛmfa nkamfo. Amen. Ɛne deɛ mu no yɛntra ase. Yɛde aseda ɛma ɔbɔadeɛ Nyankopɔn sɛ waka yɛn ho na ɛsome yi ɛduru ne mpɛmpɛnsoɔ. Sɛnea yɛn nyinaa anim no ɛna yɛhyia mu wɔ ha na yɛ anigye da. Enti yɛn nyinaa yɛde ɛne kɛseɛ ɛretiem sɛ Awurade yɛda wase o. Awurade yɛda wase o. Amen. Yɛda Awurade ase sɛ yɛn nana Asantehemaa tena edwam mfinhyia nwɔtwe. Yɛn mpaebɔ ne sɛ Awurade nkɔ so a ɛnnom no mfie bebree ahoɔden wɔ mu. Amen. Ɛno nti yɛn nyinaa yɛde aseda bɛma yɛn hene otumfoɔ sɛ etu ɔtɔ so mmienu. Na ne yɛda wase sɛ wabɛka yɛn ho. Na yɛn nyinaa yɛbom de aseda ama Awurade. Saa nso ɛna ɔne ne ho kani Lady Julia nso ɛbɔ mu ɛba asome. Mama, nyame nhyira wo. Yɛn maame nso ɛte dwam sɛnea yɛhu no yɛhu sɛ anigye soronko ahyɛ n'akoma mu ma. Na sɛnea yɛn nyinaa yɛbom ka sɛ Awurade yɛda n'ase no, saa na ɔno nso de aseda soronko ma Awurade. Nti yɛn nyinaa yɛmfa nsɛmmɔ kɛseɛ ɛma yɛn nana Asantehemaa nana Konadu Yiadom a ɔtɔ so mmienu. Sɛnea nana sisiri koraa deɛ ɛfɛ kwa. Nana nyame nhyira wo. Nyame ɛndom wo. Nkwa tenten nana Konadu Yiadom ɔtɔ so mmiɛnsa. Amen. Ɛde aseda ma Awurade. Saa nso ɛna ebiretia wɔyɛ mu asɔfo ne asɔfopɔn ɛbɛka yɛn ho yɛde wɔn bɛkyerɛ na afei dwumadie no sɛnea ɛteɛ no yɛakɔ yɛn anim. Yɛwɔ the Bishop of Anglican Diocese of Kumasi, the Right Reverend Oscar Christian Amua. Ɔwɔ yɛn ntɛm. Papa, obi ɛmfa nsɛmmɔ ma papa akɔ aba. Yɛmo akɔ aba. Saa nso ɛna sɔfopɔn a Awurade ɛnam ne so de n'asɛm brɛ yɛn. The Right Reverend Professor Safo Kantanka. Papa, yɛda wase sɛ woma wo ho kwan na Awurade ɛde n'asɛm fa wo so. The celebrant of the Mass, the Dean Designate of St. Cyprian's Cathedral, Reverend Canon Michael Opokuchumesi. Omiemo nsɛm yɛn papa. Na yɛgyina kwenye nso ato yɛn nkaeɛ sɛ Nyame yɛ adom a Miminde ebe na watching on the 15th of February. Na sofopon edenet na nidwem say the Dean of the Cathedral. Enti etunsa efro bibiara. Yewo the Archdeacon of Menchia, Venerable Isaac Opokuchumesi. Papa. Sanso and yewo the parish priest of Menchia, St. Anne's Anglican Church,
Reverend Canon Samuel Kodonyame. The title ne dey just on one book. Me boy have made mistake. It is just on one book. You were the acting presenter of the cathedral. Reverend Father Moses Mensah. And so ewaha. Saa nso ne yewo software ono so eka a software was St. Anne. Reverend Father Gabriel enim dazi. And so ewaha. Yada wana wabae nyina titre nyumtofo akame. Nyumtofo kumase evangel kwa. Edamwasi yamakwaba. Nananom ni ahima nyina media house yedo bibiasi. Sara nso ena menso ye frame Reverend Father Richmond Kweku Nkansa. Ebra yedri program no so ye wo Asantehemaa's remarks. And ye bra yedri made you in Kaibo Hone say ewie dwumedie a sene nana Asantehemaa sie ne se oto nsafre obia se yetopono ewo haya eti yewie mass ya no ye nyina ebetrase na ye de anije akeka yensa ano afi bra ya no bra yedre ye befre nana asofopon ne asofopon ne asofo nyina na yakohira Asantehemaa ene otumfo ene the entire royal family. Kumasi evangel kwa bema yenyum wo bra ena lady inshirano mai ho na hima nyina se we hia nyame inshira bebre evangel kwa fo bema yenyum na asofo ni asofo pon etu sana moyi. Kabia amount Wadaroma Efie Mwatria Uma Kwine Edi Nana Edi Asantehemaa Erade wahwe so wabon ho ban wakura no ehwa hodi ade amano ene nkwa arade odi ache no a ebro adwene ntiase so ene dai yesre wara so odaroma asumi a yasum mpa ya bo enya nkwa hosan emfama no entwi ni mfie mu oni na hodin mu de be yare boni yare betwetwe no ebe mpatuwo ye nyina ye gina don mu atwa mu Yesu Kristo din mu wa wo mpadu obi nkoso no nhwa na se no koso amu aba waso nenam so Ishira Asantehemaa titiru ema ewo mu womo ewo oman mu
ne ɔmo a ɛwɔ akyirikyiri nyinaa. Awurade na yɛgyina so ɛde yɛwura otumfoɔ ɔsɛ tutu abɛbi hyɛ wo nsa. Awurade wo nam so bebree ama yɛn hema yi. Yɛsrɛ wo ara wo a womaa no adwene nyansa koduro na wakuta yɛn nana mu yi. Kɔ so a Awurade na hyirahyira no na di fire ne mfie ba mu ɔbambɔ no kɔ so a nyɛ kɛse ɛwɔ ne so. Ɛmɛ ne mu ase da ɛwɔ ne mfie a Awurade wasiesie de ama no yi. Hyira no ɔhonhom mu, hyira no adwene mu, hyira no nipadua mu. Ne nti kɔ so ama Asantehemaa nya nomonyam daa ne daa. Mpuntuo bi a ɛsɛ sɛ ba Asantehemaa mu sɛdeɛ yɛn nana ɛhyɛ n'akoma mu no, Awurade yɛsrɛ wo ara sɛ ma aboafoɔ mfiri atifi anaafo apue ne atɔeɛ mmra ɛmɛpagya n'adwene ne susuɛ no ɛma ɛmmra mu. Ɛne yɛgyina so ɛde Lady Julia ɛhyɛ wo nsa. Kɔ so a Awurade ma wɔnta yɛn wura akyi. Bɔ ɔne mmaa ho ban. Awurade ɛma ɔhaw bi ɛmɛto no animguaseɛ ɛyi firi ne so. Yɛgyina so Awurade ɛde adehyeɛ abusua no nyinaa hyɛ wo nsa. Kɔ so a Awurade ne kura wɔn mu ɛ ma wɔn mfiri adom nkɔ adom mu nnuam nkɔ nnuam. Mmɔfra ɛnyini nya prɔmprɔm mpanimfoɔ so Awurade wɔn ni wɔn fie mɛn na fa hyɛ wɔn nnuam. Ɛna na Awurade yɛgyina so dodoɔ bi a nnɛ da yi ogyae nea wɔyɛ abɛtaa adwumadeɛ akyire yi ma ne nsi wɔn yɛ sɛ esi wɔn kra yie no awɔ Yesu ne ɛbɔ mpaeɛ. Amen. Awurade ne mo ntena. Menhyira Awurade. Menhyira wo. Nyagya no ɔba no kokrodi mu. Amen. Tumfo Nyame nhyira wo. Nyagya no ɔba no kokrodi mu. Amen. Odi Nyame kɔ so nhyira wo. Nyagya no ɔba no kokrodi mu. Amen. Sorry, na yenje enshira etwato mfi sofopon. Awurade ne mo ntina. Ɔmɛhyɛ Awurade. Nyankopɔn agya a wodi ka dɔ yɛn. Na ɔma ne dɔba ngye yɛ tu mu no hyira mo. Amen. Nyankopɔn ba a ɔdɔ yɛn. Na ɔdɔ no mogya ahoro yɛ bɔne no nhyira mo. Amen. Nyankopɔn kronkron a ɔde ne dɔ hyɛ yakoma mu no nhyira mo. Amen. Afei nhyira fi Nyame agya no ɔba no ɛne nkronkron no ɛne mo tese da nyinaa. Amen. Yɛde som no abɛwie yɛm yɛ nyinaa nkɔ asomdwe mu nkɔ so a ndodɔ yɛ ho ne yɛnsom Awurade wɔ Christ din mu. Recessional hymn Ancient and Modern 379. 379. Yɛbɛkɔ so gyina yɛ naso obra ɔsɔfo. Ɛne deɛ ma yɛbɛkɔ so gyina ho na otumfo ne asɔfoɔ ne asɔfopɔn no akɔ ansana. Yɛn nyinaa yɛbɛgyina yɛ naso obra asɔfoɔ no ɛne otumfo to Sante Akko.
be reception. Your sense said there will be reception after the recessional sentence. Reception. Let's just say, better now you did it. I said,